Hey, movie for ni yakun. Movie for ni yakun. Sasa. Some no kuna wiyo, mako bushop we mo fa ni live soup ananka tenkwana mo fa ni mutuo. Sasa. Obi beka se ono an waye ni wu. Enye ni wo obi ani pada sani na ekunu. Kese woni obi anya asem ketuwa bi wadwuma yi mu. Adwuma sika ni ma ye nyina edi entertain ye ho nanso. Na mo do na beni, na mo ton ho na ntwie, na mo tutu sha from live, na mo kunipa. Eh, aden. And I'm saying ma classify mo se mo ye demons nti no. Demon things nko na mo ye. Aden. Ma tunu akunipa. Nipa na obi ni asem kakra bi pe na wo yi na firi ho. Producers ne directors ne actresses ne actors. Ono nya kunya asem kakra pe na wo ni Jesus a. Na chese wo yi wa firi ho ano no. Na mo de monkoso. Monkoso na mo ba kire bo. Na minim se me kan so na de mo me de makumi a dada nso me mu da. Because Bible say ye ku ye dance ye mu. Na me de minim se me kan bo be sa try se mbekume. Abua so na de mbekuma se bekumi na hwe. My mutise na ntwieti e na bronko na madi makuni pa bebre mase ni pa bebre ye nim de akọ wadwuma ni mu pa na so so nyankopon ti asi obeto mo so re na obetete mo to mako abonsamfo